amofa ye frɛ wa ne tintim ne tietie mu nyina ne sɛ efo ade asema to ye nim sɛ woni ne wife ni di nkomo bia ene agro bia enkeye opese woni ni bedi sa agro no sɛ na wosi ne wife ne ye no obobɔ no na obeba na mote wo yese no wompe kasa no mane so wompe sɛ ono tifia ono benya problem ti yan kasa nkyira wo wote de America no ne wife sɛ na wosi ne ye no wompe da ni nye ho ofashi ti na ma yo frɛ wo no ofashi me pa cho se bi predu asa wo sori no pa wo kɔ adwuma busenfo sɛ da bɛn no wabeto sɛ ne wife kwa maso ne muda na me bo da me obi na ka obi no beti family obi efo to anya bofra ɛna sɛ efo bɛte sɛ wone ne yiri te wo bo so wone ne yiri ne te wo ɛdi sɛ ko hu ya ndi kɔre wo to ɔbɛka wo nkasa efie efo yiri nkora me ja ya wo che ne ja efo yiri nkora me ni ko mana fo efo yiri nkora ne ba so mpɛ wo ne ko di nkora so efo na sɛ bi ɔtoro kana yi ne etika ya ha nan o ya ha nan wo ya ho sɛ too much efie sɛ nipa ti fia do so ɛmɛma tia na sɛ efo yiri nkoa na wo ne sɛ nipa sɛ wo beti ne di nkɔbɔ nipa nso di ne efo ya ngona ni tunzuro ha masa me die sɛ bi minister for the bɛka kyerɛ na so be to ono ayi wo so sisi wutiri se ayi na so wonya wadwo so be tiria ato je wa ono na ware na yere o se me ni ni agro efo asate kola mu ade efo ne kasa nti we kwa de masa ye wo kan ani abre me pato shebi confio enye se bia ne nkasa wa na se bia omuso aseme mfie na se bia wo nya bibie musa bet eye too much and create problem too much na me busa say etifie ye tinu kaso bi ho ana obi kaso obeto se nkasa ne yire ho nkasa ne ho but I do know they kaso no man kasa ne na me ntina say ma na yire makopela na say na ni bi agoro so wo bi oyi ko ya kan che no kan madenka adai o na de ne yire o se me ni agoro o so tinchina o pese o de ho hihye oba adai se tie pa se ma agro o de kura me ntia se kwa ahon kura o ya kwala unso at least wo ya de ni person jai mo to so no jai na mo kwa obi to on kaso bi ho obi to kasa ne obi to kaso obi to kasa fo yire ho hu ani movie efo ne se ne kasa na si awo kanji e abotre madam for kancho kwa na mimi kanchi kwa asante kwa la wo mume mimi kanchi kwa efo ni de enye hu bete efo yasra efo nya yasra wo asante kwa la wo kasa menim wo asante kwa la wo kasa menim efo se wo se bi so bi aja ye o shebibi yo je de be kasa akire wo asamo to na re ja no shebibi ye nipa na woni ne enya no wonim se se bi shebebi ofiri o de enyi bebi ofiri kwa asem kwa bonto o ba se bi o wale de a woni be mate ko fa na fo say dey suja ni fo wore fo dan fo kiki ni penso mpe wa kacha ba ko mienu miesa o me de beto onim nya wo da so twene tan e ma kura gufia ha onu nko na so efo yasraw efo yasraw tina he me ya pani a odi asema to me ni ne kasa efo ya pata na tie pata mesraw wo asante kwa la mata kuku pani chona zan fa wo de mateme kasa yi no hu bi no ana nye mo kasa pani so wa Mako! Efo! Pajesia! Mako! Efo! Ono ne ne kasa no. Efo! Oh. So wo. Atia wo ye papa ne niabre. Ne niabre. Mato na men kasa no. Enya wo kasa eya a chaw pan ye wo kwa fa so pa chaw man akumato nipa ye. Men ne ri ani ngo. Enti men kasa no hu bi me. Efo ebia efo me pa chaw. Se bi o minim e na me no ye de beka. Me ne nkasa. Simple. Ya ka asema no kasa sa. Ya de ya ka kire wo. Asema nto ne da. I ka asema nto no. Ne yabre. So enna wakoya anwani ase bi okakra bia no otana fom akika nsema. Me nkasa o munyo obeti ma yin bibi. Enu na me ba me hu se wo hye dem no oba no kasa de. Dabre no obo no. Aminim utimi sa asem we ya ho ya ba se ko na no. Efo nsafa ya bo oba. Ohu nipa na ode ne yire wase me nkasa no ho. Simple. Amofa wo hye bibi yo. Enna no ko di gay yachi ayi efene se Aisha. I do show pani wo ni a obeti na fi o ka tire obi. Da me na meteme ho. One friend say ho. Ka me nya dai. Unya hoko. Ka me nya dai. Wo de wo. O de go ka me ya o. Emefa. In fact, Emefa mudi unse wudi ni amufa ni seku Emefa amufa. Oh yeah right. But unim
say na me hu say woni Efo nante a ya metimi hu din nti Efo pa me fei wo chi Efo we oh I'm fan kuma wudi as o pese o sisa me ne Efo shabre bi sei o da bi wo se bi ne atifie na wo se wan kasa na me fei me pe wa asem na me nhye de ne mumu yie na wo betina fie na asem me nhye de musa obi da ate ase Efo wanyino onye ne ba o Efo kwa de o hwe na wo timi hu Efo wanyino Efo ko ni be system ma cha se no osetie ni nti Efo na mo sa no na ayi amamre ye kuma mamre no so no se to na so wendi so a na ya so de abeti me free ye wo me no ma me se dada so ye wo me no na Efo papa e ba honum so ba no dada akware de no wo fe enti sadam de ne be ma me ba be ma no Efo enti Efo papa so sia na Efo papa tie Efo papa de ni mo twe kakra ne ma me netesa this Efo na hu na oba na mprepre ho no di finya ko fon je no wenye we enti eyesiwa okay se na kama mu mbeka na eyesiwa esiwa anti musu mukru mo sana musu mama na mama ayo enti no ani Efo tale na ho Efo na hwe mi school o se me ba school asante me mu nti na me chi ne mu ti no eze Efo ti ye yi die eza me chi ne mu ti no de awo faja o ma me ya laga awo we la ga ja Efo eri jira wo dem ya me fa Efo ni mu yo Efo de ne se vamijo da na wada me dem ni ye Papa se mo di Efo bi fija papa Emefa oh Efo me de ku wo me de ku Mijo Efo Asante kola umu che Gune mi Efo mi yiri atia asuso mi yiri mu Efo ti se di asen bi mu enti Efo me patro me buso wase mu enti se bi prend asase yin na atifi a obi no yiri ni nkoma na Asante kola hwe bibi ye anya sa uhu mi ye Efo wo di ase ba bi a wo firi ni ntini ya wo se bi wo se wo ni pen aso control minim da basa wo kire ofia Eto mi kroma anka wawu mi kroma asante kola munim bibia mo di ma gro basa ma wo so ba yire be da mo di ma gro basa ba yire me da so enko mi yire wo bia fa ba ne ngoma ni se wo ko mi yire wo a metro bibi metro unyansa Sere ma do kwa ni metro kwa ma bre asante kola wo mu hwe me do ba kwa huna mem wo twin tatawa kasa o kan ho ntina wo ye de degu ni pa so mi sa ba bia wo firi ntia yo se wi ase na hye nsa obi no yiri ni nkomo Emefa Efo Woi Va Missy va Emefa Min kan chiro so ni asante kola woni ni abrobi Efo bi Emefa min kan chiro Ma me de kuku Do me de ku Micho Emefa Kukusia awo Do kuchinim Uko asante kola yo gosusomu Mika chose kwane wo Mika chose ni en bibia kra ni mo bra Efo ye nyo ba sa Efo se wo tie oba da bia wo nipa ni mo oba no wo kwa na nyem hye no Efo se da bia wo ni me fa hey it's too much sisi e dey na esi me fa arwa ko amofo unse Efo ko adwuma Oma mo fa na so zintiri Efo ko adwuma no ye dum like the machine na me se ne sada ma mfa bench ni ko si dua na se ti me tu na amofa ba ye na oni me di agro amofa beta wo nche o ye mi se Wo tuso wo mani afra me ba mi wi Efo di bem asante kola kete wei agro mi yinu wo gro mi wo yo wo me chira ni bibi
Hey, Asante kwala no. Agbato Bibi. Efo a me de kuku. Efo. Ade. Hey, nanti sa boy we pa je pa na. Asante kwala. Wo suso me yiri. Me pani mu me yiri. Wo jojo no. Amofo na say this angwa say. I'll grow. Na tie ni nyansa. Emefa me pa cho. Emefa. Na den na nipa no se bi o. Ukunu si me ni nipa ni ya gro. Oh, na wo say kwa ni Dey che. asna wo tene nchen. Oba wo chen apam na. Efo to ba bi say. Efo abo. Dodova. Be de kuku e no title ayi. Dan beach ni na boy. Dey bia mi kasa chilo. Adi tiye bia mi kasa chilo. Won fuli ha. Ya krom wonim dia wom. Sa womo go bi ne wo ye bibia. No me baba wo so. Fo say entokwa de ka wo kasa wo kun sa atuo we ho pa entokwa de ko nyanku nwi. Cha mu kasa chilo. Atuo we be mo kono. Efo wo se dan de nyina me da ho. Enkasa sa mi nkyere mi. Me didn't free me krom na me didn't buy. Matina krom wa invia drone 20 years. Who was antiquola tikiti? Who betema kuma? Who betema kuma? Yanti wa kuma ye kasa efo edi kutune ne kasa. Why? Yeah, efo bi bia ne nya botre. Ah, na wo adwuma mu na waba. Ana fe na wokọ. To Adozia. Adudu. Adulia. Oh, wo ye no me ye. One na egbo asoda no so na ayi de to so ayi no 5 na. Emefa na de. What's me ni? Nijo kutinim. Efo. Efo bu ofunu no. Ah. There be a boy no hwe na oni na nnua we na. Amofa no so ha. Emefa ka se nya wona ehwan ya. Enya wona ehwan ya. Nipa no di kat won se bra. Amofa na ka so nipa pa ne nanti bio. Ozo so la se me to no beta obeta won chen sei. O ti me kan chen sei. What that case problem no? Ah, o ti me kan chen no. Ben kasa. Nipa no krom aba no. Ne yere no. Wose me ni nipa ni agro. Wo na do bai. So afọ wa ma kumasi aka onu onimo. Ye mo ya fe be aka fo muso to ko mo bi ampata wo. Ah, because that's munim ye mo ya pa na ma se da rambu keti problem. Ah, tu nko anu oba se bio wo fie ha se bu kuru kasa cha wa wonke. Man kan tro. Efo sa na bo a oti won. Adan man kan tro. Adam me se efo de ke hwe. Efo ba ye ni efo yi. Ah. Efo de bu fu obesin ko yi. Etwike. Man kan tro sa Adam ti dede. O so no e kan. Onu efo no bo ba. Me si Adam kikamu wo dem ho. Na me se be sa akoi. Obu efo mo so 3 won sa won so da. Sese. Baby. Yenye wiese pa de me mayo pa de. Onu efo ti tu ni sa bo ba so wo bo ba. What is ka ware oba de ope no ye no. Ni mo a. Ye ni be kasa. Me ko adwuma mu why? Ye be ko. Enye po ye ni be kasa. Why? E de ma na ka tro sa mo fa ba won che a wo si mi kuru si me person mo be tena. Ah, ye kan chen aya kwala. Who so efo sese like. Oh, ade a ade sese. Ye me kunu ye amamre no. Ukunu ye obi bia. We ya ware mi. Onu na betimi a chem se se won ye do ma no ana se esiwa no ma na mamre ne de sa o enye siwa po we pa de wutimi ka se woni da hopa so wetimi fa na chida ade aye ya agro keke me obi si me pepra na me no me o so won pe sa agro no so na efo so won pe me aboda ma na mewu o se ne be kwa kasa wa ye ne be kasa tu de besi bia why so hu amufa ba won chen ya o se me pa tu efo se on person me go better. Any patch mo kan che wo ka se so light obo ba behwe bo. Why amo fra. Na so de sa. Obe ba behwe bo wa ha. Wuti bi ni nkasa. Na nipa de. Pesi de ma pa mo nipa. Ni e mefei. Efo be bo wache o. De ya ka bi o. Efo be twa ba o obe twa okin a che papa bi ko. Minim ade da trim. Ah. Na ukuru de ti kasa abo fa be TV ukuru de. Na o sa ka sa o be di akpole won. Tu be ye. O be ya mana. Ese no problem. No problem to pan afi anga na won na. Omo ba ku. Ye de aka cho. E ka bibia che na wunti. Na o edai. Edai. Me to ade aba. Kwa na me tite me sheda wo na me ti dede na me di America be na de ko. Tu de bia wo to ade. Na de me ndai. Me kwa ba. Me so mo ha. Onne ne nkasa. Kasa kire ni ye. Asa so ne kasa. Amofa na nkasa me ndima de ko wo pe Africa no. Sembe to amofa ba amofa nya hu. Se asem nto ne da.
Obi yire. Ah, when you win tira.